Wo de ka chen se bo. Amanye bi mpo na wonom na wo se ya. Ni ehwe ni enye. Why ma me mesrew. Hey, Edinkra. Sorry radem. Edinkra, fiako. Waba wati mujina baby let us say no matter man if you had na nanza wo ye mesa mitimi suma me be frɛ wo ma mama ko gina dua kesi ase metwen a ada na meka sa tututu ani aden aha me no gina kra me mpɛ wo de nkomo wo fe nkomo be yen kasa mitimi no ni nkomo na wo ha we nye bre papa no wo de nkomo I didn't know to me Casawa. Who knew an Okra? Minty no Casa, to the Nabotre. Ono dear, Yeminia, Bibia, Minimbion, only Bibia Coso. That's Mammy Dickay. Why? That women call Necromedic down. Oh, they actually feel quaint, Miss Row, Mammy call actually a Becassa. If you are actually, oh, if you are the pa. So come on, make a crowd, oh, Mammy, whom are you? That's a CA. I don't, or Casimir Coinsen another. Minimum man, I don't BBC will feel. Bibi see. Na BBC and Kasha me den beba. Where the me said them person ka kramanka. Just say make us a crown team in pool. Ah. Na that chin na okun bounce out. Na nke akunya ikran ka ba yesin. Kwaku said the afia could be dam akoma so. Oda wakoma so. O ma me kra na be fro say o wa kan ka ba yesin. Ah? Ja na ma me ne papa de so ma wiam de akasa me so me ye me de. O de ye mate. Mahu se open ide e kwam bia me fa so me pia to na so de me what is it would ejimi di why me das it would me yanko bibia ni a why I was so bomb de mami na me se me ya ma wenti to bo e minim na sente me frɛ no ma frɛ na be dan ba de wo so ba se be de na wo frɛ na wa ba me si yanko se me frɛ na ese kwaku asem wenti wo ka fo a kyerɛ me ana se de me ka fo kyerɛ na yanko ya me se me Ago. Ha bratie. Uba ya no wo sada me na mo kasa. Na mpacho. Adenti na wo se. Wo hu se me na nanom di kwaba na obetete me. Na mpacho me ti nyante ye se wo frame ti na me bai. Efi na di ko. Wo beto se me na namo. E di kwaba a hye na wan bo nwrem. Na mpacho bi nsi bi. Wati di amaka chiro do. Na mpacho mate. Na mpacho na me se. Jina ho. Eso ma se ye mefra wo mbre me. Na me pese. One me ba be ma no. E ko mefo nko ye adwuma ma me. Na mpacho. Ko. Enyuru tu a, meso mama ya be fra wo. Mpacho na mate. Ajima do ni ko be obe che sa se no onu ne obe tele fie no enye na o share ne bre wan na share ne bre magogo e chiao magogo pacho ye chiamo jimusu oni ye chiao ah ya chiao ma me wanje so wa mu sense o kra te sen kwaku are enye afia ma me na ekon ko bi ma me a I don't know asmana ni asem na ni asem esi de na o man ko fo mu we hia de hie ne ye chiao a mu ho te sen kra boyen we na me ti ase
Mami. Na ye twem nsie ya na balo. Eni ni nua kumai achia wo. Eni so ya de ma omu ide mami. Mitinu mu nhyɛ da ntene me. Edinkra. Mami. Basi. Na mami. Se eni so ide, wa hyɛ da nje so papa bia sa wo. Na be yi onye oboni bia ye. Na wa chia wa. Ase wo jesu, ase onye so. Ayo, ase me besi a. Memra ne nko. Wa yin bibia na. Una o se mbusa asa mfi se wona wo didi akoni fie. Mem de se me ni ayi bia. Enti o se mbusa yi na. We de me nti ase. Ono pa we de me hu ni bi se nda wo. O de ye twachiri fefe so ba na yenko. Sumo di. Se na ya osoma so ame no menya akwa wo. Ye nyina ya de hie di akunwa na yi wate. Ho, me de hwe so ba na yenye ne yenko. Ye nyina ya de hie o. Enyo nkwa wai. Ne mpachi bi. Efie ku bi. Nkaibo. Odi. Eni se. Ni ana meton safro se hia mo ha. Na efia, me de wa se meton safro wa ba. Na efia. Me santin komo a me ne odi ye. Minti hu mu aye bia. Me bisa wa, o de me ne. Me bisa wa, o de me ochina. Onka bibi papa bia nkyere me. Ma ye basasa. Tifia. Den poti ne wachiri ntia. On pese obema me muaye. Nkaibo. Me de asem na to me maame anim. Na omo ame muaye papa bia. Me senti ne me mpese be san gina mantwea. Na akoye obeto ye na anu. On do ye wo. Ochine bi. Akoka chiro bi kwa ma odefo abe sama me ana bibi. Efia se bibi se ya ke wo se o ka kire me de daada. Mna me so mehu de me ya afa ho. Se mpo se me maame na mebo na mane na onto anka se tutu ne nan aba mu fia. Aka meye. Edikosi se mebo me maame amane no. Na ni agye ho dodo. A wo se o twen se me papa nom na nanom ya adom na so mu fi. Pokesi ani mu ba. Me maame de betu nanim. So enti bibi ani a bo mamane na me hu se de me so meye no. Se mpo se me maame betu nsa from maame no de atu nanim a. Minim se me maame de oka. O maame obaji atum. Nkaibo. Efia. Me de me nyi ni se o maame a na papa kra be ka che me maame a ebe ye ye o. Sani senti. De mpese me kire ne se o de nya abotere. Me gusu ani maame kasa nti o de be si bia no. What you say? Fia abotere ne me nya ache. Na make say what they say e bia maame e na on pese obeti ase na bibia wo de ka kire me na me mbom maame amane na ono akasa ntutu ne nan bra me maame nka se on ti ase na ono so maame muaye papa bia nti na me hu asem bia me ka kire wo no what you say eni nti na me say nya abotere o se me nya abotere sa na me ka kire wo enti me soro be me na nya abotere what tina se fia we nti na me frɛ wan pese obebe Shade na no akwa be se nkwantre o se hwan. Ono de en medical ka che se enfo na asem nya na no se nya wo aka me bobon. Aka be bobon na so unim. Me mpese o chine bi no wa behu no akobo defo ma ne na de asem foforo aba. Enti de mesre wa ya abotere na. Ti. Ba chini. Na den na eko. Mama. Wani tia. Na no asem ma de betu wani. Na mama na se ntem ne ma bi koso a mani nye kura. Den nsɛm na ɛkɔ so a wani nye. Me konfuba. O se den. Minim se maye konfuba boni bio. Minim adekode poti amaye no. Na se ntemihia na mechia na nye so enye papa. Afen so ne baba ya ma me nu bedi ne ho komo se me pese mo koye ne ho ade ma me. Ma me na se me frɛ na o ma. Oba kura ode na me ma me se ni se ma me ensem bebre. Ama me hu ne menyempu. Me bisa o. Aya konfuba na edi sa adwuma no. Konfuba. Ana why ni bibi? Mami, ekromu ade onim se demete. Ama nya ne hwe. Ana so why ni amon sem bi na wahu atean.
ana wanti mami woni nkumu a obase de meti me daboko me mpe basa minimum enso kwa wo bai enye me no nenam entimi tumi nyi uti bebre na nkita hodi eda me ne konfubantem no mi susu se obeye sen ya kyerem mami ade a konfuba ye ne de minim se ebi ya maye no boni bi na minim se ye boni de a fi se nano me ne baba yi gina dua kese na se se de odu opamo ne ban kwa baka se bia me ye hoho me fi ntira ngo na mabakuru mu konfuba na edi se adwuma opamo ne ba no kura oh mami ne oye no ema me nya ni je bia okuru mu a ti ma mesre se wo de wakoye no yonko pa die anka obetutu mpasa akọ no na won na kokasa na se mpokura se bia medi akira akọ na se boni bi na maya na me mpa ne chew se mam ne akọ de ni nyan oni me ba kwa akoma to yem mi ankasa mebo apin no na mabisa no ne konti a woyesa na sempo osisa wafom na ahimfie mpanifo ho oman mu ye ho mpanifo soso ho meko dwantoa ne yakopa ne chew se ne ebe ya wani jebe wi opeye kwa akoma to yem da che hene wate ati mami waka nsade ne mami enimenimu ya mesre se bebo mode edi hu dwuma za na papa maba mate uni hawo awie ya megbo pin no bayo ne de se menya na menim ne betuma brabom mehwese awie ya megbo pin no wate Ago. Amen. Mama je nso ama han. Ya, oba. Mama, we dey about ho kaka. Oi, tuwa, na ko dem. Ngasho misi. What happened? Yes. Mama na ko misi hu. Na o so. Oh, na na manda ro. Ada o ami aso ma sabaji. Mama ka chode. Mama, where the mina met to me 9 no begging to me. Nana yere, o ma konfo. Where the from me mo? Oba ne den. I do ba be ma so ye. Ah, where the me nko am sempa. Sabaye na kakra ni na me baba ma me kire da ache hen. Ode asembe tu manim na ye ni jesem. Na semu na ne se opese anko wale obaba no. No cry ba kope okan mani giye efise hwesenia ye no tie ene senia woso ne ye tie enti se akoba senya eye anijasem enti mani giye na meka kire me ba ne se ontwen se ni papa ba ye be ma no emuaye no cresem ne se ni papa ni nyamae die nanso akoye se o baba mesume baba ma ni emienu na so ya adofo idie se mitutu na mo ba o na so na mbebi sa o se anyem bia so ba ne de ato anim ne kosi sen em se nyina e okroma na odefo bo de we se on peso be wo se maiwa ne mrante ne giregina manchu na se dua nwompo na ne sa nti no na ba wo se ne amene na gude yakwako wi maka chi na ba ne se onka nche na wofo na mesimi mama wofo amane na se me kira ware kwan so na me ne wo ka ho asem na nso ma me jemfu a makabia me ma me si enye yi makabia sedenti on timi chami ade kodi potinti a enye yi no wakoye ne yonko brabo idie na medwen ho ase da bi memra na me no mekasa na anka ene ne nkama no na se bibi wo ho a na nka o mama hu iso hene ba no me do no na na hene we die me ko ma sempa me be fia ko bi e di asem betu me na mom e ka kire ni se enye yi
Sana me catch Oma konfo. Ase menti ase papa efise. Akoye saa asemi abeye ema nkomo. Enti sanka obetumi a kire me nani so kakra. Efise da bia de bechi bia me bayi bisa me. Me maame asem na akosisen. Me maame nkomo na ekosen. Na ne etwa me nsunu mu kra ma awie yi metu saa na moyi. Ose kane uhia na sani abehoahoa nafa. Sese yenti saa biom. Na etwetwema so emi na afise. Enkita ho a wo yentem no, eni se wie saa. Enu ti na metwipin se mepese mi hu. Enti bibia eye hinta asemu e ma ne yie no. Yakoye maidie. Anka mesre. Ewom se nana akwaside yi a obeba nanso yehu ansa na waba anka be me de pa aka mate ka kuma tuya me be kasa ma me de madam for papa te me be kasa e a me be fi mate why me kwa me de na de bi bebre no te me ba ho mate nso ma me mesre o se woni me ma me di nkomo no na ne ewum bi obemu aso ate bia na mesre o me mfa nka me ma waso ate na ma me we de me da se bebre mesre na nti sim Mami. Ale oside. Ade. Alo de catch. Oh, ja wasem. Ja wasem. Ko sen tu nya ho. Salem tin nya samusa. Nana yere. We da nyesa be twa na wo fe. De me kan se. Se nana eba. Ye dia manie, ya manie beto amanie kwanso. Enti monya botre. Me yentwe nana. Nana ba, ni obeka no. Eno na mediso. Nti na kire se. Ye wono kura. Body na na ni menkin. Ayo. Enye wakansa mate. Mese na so wate mase. Enye mese na na beba no. Ebenya moye. Na mo wa manaye me nwa ka prefse sani aye tie idie. Enso de wakansa mate. Yo. Ene bieni enyulo. Me jo suera. Into o ma me na onu ni djuma bia di no no waso ma me na ma be kase yansa asem no kwatre hwe na wanya ma me kase tia fo asem ko hi tie ni ekoso nti de ekoso no nti hui obi anana akachi akasem a kire hu nua ba na nti aye konoze bibi no oni na ba de hye no o mo hye ho ina no mi hu no mo se kwadudu abi so he no mo to adonko na o mo bia bia o ma kwatre o me kase mi tire we die enya adibia na ba bema enemy nia ba ehye body ma na se kwadudu aso ana se bibi inchemu obabi no mu di do asense ehwe ehye ne na konfu ba eba de me hu de ka o ye konfu ba no adwem ya na mtirim o me kwa me wonya sase o ye de wagi mi o ense ehwe ne so ye di she ti ana sesen obi anana si maye ni obi nkwahyehyehye se mu nye awalefo a uhu nim nyanza wo nti na office abusu anim no mo akonfo o nti na wo de bantre den o kasa ya wa enye nyanza sembia so na oka enti na ma ya sense no why mu metie me nyanza sem na me ka he akwe di matem he hashimi o he o de man kan chana na me ma ye tumu na fikro mu a wa o haju abaya me yin didi agro so atete ne se wo tena me wo oni afashe di enim ya ye babedi pese me bibi e de ti wani ampa pese me de ti komo afo se enche obeye da che hene eyire oh mani aje o so wani je na she on se
nananom yɛ adom a woku ada ɛyɛ woku dɛ sɛ woku gya me so kɛseɛ na no ya yenya kwan ho sa me ne ma me kɔ nwura mu kɔ ten aba ntim ɔde ntem nyɛ me wura dem aba si awa ɛnkyɛnti o me nkyɛ ba bia o kɔ hyɛ de daadaade ko bia ma ya bless a ogusu chew Ago. Mami. Adendra. Mami. Na ho ye. Na no madaro mami ho ye. Na mami we. Me kɔ kɔgya wo dodo. na me kɔ yɛ amane bi me kɔ yɛ amane bi na sɛ bɛyɛ a nanom bɛbie kwan mu amaye na ya wale no bitimi aba so kama kama Ase bubi.